Time da so ampa. And then many Dr. Penny, ya we free Medimafo Herbal Hospital. And atnasia ye bedi nkome. We so yade no. Oba all the time better so. Just what jini hudi. Se oni mayaresa nani so. Abibidro nso ye adwuma. Ya ye memu die no. Ye gitum. Ne de mpaebo ta akira. Ye adwuma pepepepepepe. Na momu hia de wo ehu nimdie. A obeti aduro ne hu se mede wei ka wei hu a ene sa yade wei. Ni obi ya na wo sa nimdie no. Amenko Dr. Time da so ho na ye di nkomo. Doc mache. Yeah, ena. Ena so ye da foforo rade aye. Yes, sir. Na mpom de. Mpom ye boko. Medimafo Herbal makachi ho ye boko. Nyanko pardon boko. E doc ye adwuma o. Yes. Na nipa bebrebe ya de na hro mo. Oh, said doctors no doso. Oh, okay. Nyame nko ana mo ye doctors bebrebe. Yeah, dwuma me die no eno pepepe na wodie. Okay. Tumi enyankopon de share me nsa no. So the Jesus Christ say onyankopon de tumi ama me. Na me nso me de aide accept mo nsa no. Sa na tinti o mo so wokwa se de me ya ma no sa pepepe. Na se wote ha no pe ya wo kase. So obi yare no wokoso a doctor fu akukuda mo ho mbehwe pepepe. Me no kase kumase koso. Okay. Enkranso koso pokuase mayera eno so koso. Nipa wo ho bebre. Okay. Nipa wo ho bebre. Yenhwe Medimafo Herbal Hospital. Me si de bia no ye bowdin a you should be noted for something. Yes. Ye bo say din na de na wo se bani patiri. Oh, obi ka Medimafo Herbal Hospital. Medimafo ewurade. Na ewurade ye nyina ye kɔ no akɔpɛmoa. Se onye ye bisade ye maye. It is a we yale na wote Medimafo Herbal Hospital there. Na asem ba kopa na ka kyerɛw. Se efiri tete 1+1 2. Na ensesa ye de wote Medimafo there. De ka kyerɛw ne se we yale nko ade a ko hona ko je wayaresa. Ade ba ko pɛ eno anu. Yade bɛn na eyi ni ti wo ni padua wo se metumi ka de ba mo ho. Medimafo Herbal Hospital there. Metuma ka se de yentumi anasa de eni kwa se wo ba ho eye wo bi a wawu ani wo bi a yesi no na se wonya nwu nko ade ni da so wo ba ho wonya nwu na yale nko na how dia wo beduru Medimafo Herbal Hospital wa empo megidi se doctor bi aka kire se don hwere ba ko ada wonem wonka ti asefo ho ba don hwere ba ko ba bia wo bia wotumi de mu 58 seconds it now 290 Medimafo Herbal Hospital asase no so enko ade a nyankopon Adom ayaresa ene fa hodie be yodie e ho ne bia menim se yemfa oyarefo nkurapo mama ho emfa nkofie oyarefo ntena hwi mu ma ho emfa enkofie last 2 weeks and last week Thursday no na me wo hospital wo metintiatiemu asem se bia bibi na asintimi hwe Messi City kamu se BBNC ho but obina oye didi abrante bia na wanya stroke komode na baaye na last 2 na oba 2 weeks ni no na ne konda chire na no mansuo ontumi nkasa ntumi homie na ne 2 weeks pe wo baaye a wo no na jese nam wo nam ho no senye se wo bia wo hu no ene beye na dance ni a onka se wayale pen. Wow. Die nyame nam doctor so ye da bia me kam se adanse ya nkrofo die ni nyina eda di pefe se anokwa ayaresa kese na ababe piem wo Kumase ebua kwa agogo ena ebia beso Accra eye pokuase mayela so ena ye wo kuada me kase wo kuada wo de kotwi kasem a eye ewuo kuoda eda nipa wuwu akuaku na nyankopon Adom ye de yensa kan Dr. Tam da so a entnase enko na enko wu enti na me kasa wie ya ewo Adom TV a me kwakọ tenase wo pokuase mayera na me de Tam ato oyarefo yale so obo so a wotwunu mutan se doctors ne kra be man ho ato no a obi kra ne kasa doctor kra de me bakra na me beto no na wo ama madura ne ho beto me wo ha wo ye de ne opese me a me kasa ya no beto na wo no yes enti enkrafo eye wukuada ne ya wada bia yes enane wotena enane china mea metena se won kna ha eye adwuma enti ne
obi bia opeso obi hu Dr. Time na wode time to no yale so no me free ha na me kasa ye obi pekwa entwe ma me kasa nwie bo na kosia me na bia sima be adua santem fi he kwa mayira no enye kwan bia meduru ho akwa se na masha ase the time ebre ato yalefuo bia yale so da bia me kam se sede dotie ni bibia ka ewo onwenfo nsem no saa na yade ni bibia ka wo Dr. Tam da so nsem ewia se yewe obi bo no so obia wo ne master yale nso wo ne master eye Dr. Tam na yale wo ne master na ye nyame obo soro bo asase na ochiche na adoma chede se wia se obia wo na adoma chede bi de ye dwomto bi de ye ball bo meme de minya ye eye ayaresa adom achede enti tumi yakopon de asemensa no semekasa kire yale se enjania nyankopon adom otie me tina me di tam to obi yale se obi ha Alba Hospital no na ne sisi achia onkoduru fie na atren obi ha Alba Hospital no na no mansuo stroke onkoduru fie na no atren obi ha Alba na wobubu onkoduru fie na wanante nipa pempempempem na ebedi adanse wo Medimafo Herbal Hospital ekirese anokwa enima nyina ede di pefe se nyankopon de yale nyina tumi ase doctor yinsa eya mekan bi se ekwan a onyankopon fa so da esumu na minya ye na mekoda ewuram adaduanan no ene ma me sa tumi a me de bread to yale da bia mekam se so ye bibiduru tetebre ma ye wo mo no ansa na ye na nanom benya bibiduru no wona wonya enura esayale nyina ye abofo obu ha obekọ wuram no obehu se emoa mienu ku obetumi asai brebe donhwere nanum obegina wa kosi se emoa no ekono ba ko bewuo ana ba ko hu ba bi beka na aboa na oma ne ho kan ye akwakote aduro na wode ababa na wode aduro na ababa sa na yade na wasore na wo na no wo a na wono so ahwe aduro kro na okote ye no wahye no nso obi bekọ wuram wo mieni na omoko wo mbekọ se ba ko bewuo ba ko wu a na ba ko akokote aduro e de ababa kan na wasore na kire wo se saa aduro no wo ka obi na se wono so wu a obede wo de saa aduro kan na obetimi asore we ni niema doctor nyakopon nam ne tumi so adaduanan ewo kwayem ebura ensuo ankama no edina ama doctor I so powerful say Dr. Tam the Tam to yale so nyankopon dom yale ni bibia ka ewo Dr. Tam da so nsam gide ye wowuo obisi mesisi machika se mikotodwe mikoda mentumi na mewidie mo hihye menase atata wanya ka akwanhia wonamu obu wo nsam obu wo mu nyina ye ntatia case na me ka kire Ghana for say ene Medimafo nti enkase doctor se menni de menni na mono anyway diabetes wa makoakoa enko doctor se diabetes oba me ho ene wo pokua se mayira me show na wotwe me ensa 3 weeks wanom eduro mfinhie diasa emfinhie dianan wada ablofuduro so ama bema wanom obema enye adwuma biem wo insulin me kan kire ene wo Adom TV se upa hye me pokua se mayira edu 3 weeks na yale diabetes da so eda wo so a sika wo ba ya ye charge won metua no mebo ho mako aduo no na metua amount da bia me kam se ni frɛ ni beka so bebo na onimde ne nan esiso Medimafo Herbal Hospital ayaresa ede fo ahudi ebe ye wo dia ewo bra wotu ana mo aba nti na doctor say wo hwɛ me hia wo gidie se me kotam da so a me ho beto me no ade ba ko a me hia furu ho anopaye wana montu se ba bia wo bia se ye kumase ya wo bekɔ abu akɔ agogo eye enkramantam ha pokua se mayira na Dr. Tam enfo ne Tam ento yale so na ubepie mu a wo kasa bu se ampa ba bia ma bedie ahaye ayare safie da bia me kam se wo yi nyamesom pa firi wiase a ade etoso ma okristo ni ahonidie bebre kise ye ko hospital bi obepie ho no se wo de all sana ko ya
no wasan akọkọfa malaria aka because ubeduru ho no ubewura washroom tantantan ubewura baabia kese eniem ho no nyina ye the virus enti yale o de call ye no ubenye bebra ba beka ho ba wo ba Medimafo a eje say yes ne nyina na ye nim de nti ubeduru Medimafo Herbal Hospital ayaresa enye asam ketewa abasobodi enso de Ghana mem ha de afi 2023 we abasobodi etoso dunan ewo enkna krodiem hankoa 2023 ya 2023 we abasobodi maako etoso edunan ewo enkna krodiem from January ya kumase de enka ho Accra hankoa we kura sa night the doctor receive award ahodo mienu why West African Health Excellence Awards. Okay. And no yema heba nyina wine category. And no na call rounds ni nyina Ghana mo nyina fo nyina evo to say ene wi say ye wey die. Say wo pe obi odi ha madi dwuma ye nipa ba ko pe the nation's doctor Dr. Tam da so and I call Ghana Industrial CEO Awards and also Esan Koma the nation's doctor and Tiafa Abasobodi or my Ghana Mua after 2020 the imagine enkana hanono the imagine international awards June 14 be way enkana kuro okay awards akodo aba West Africa Medical Award. International for West Africa there. Okay. Yes, and I'm saying even 2023 international awards Mako 5. Yeah, I know there. Bako mekwaje bako wa Mauritius. Okay. Bako wa Dubai, bako wa Qatar, bako wa Spain. Okay. Ni nyina ye international awards. Yeah, Spain the African Business Forum. So and all day Dr. Tam Daso. The best herbal hospital. Wow. Alternative herbal hospital. Se no dia dance ye se adwuma no woni mu ye. Dwuma dia ye di ne Ghana ha no efi se bibiduro chance ye besi enne ebi ensi muda. Awoso ye makono wo Accra ha nyina metuma kan kire enknafo nya ne Ghanafo se menko ba bi kran koshi herbal practitioner bia hoda. Awoso na nkakane ye mfre herbal enne Medimafo nti mate hebafo anim ama baabia nanka yenim heba hospital klano me kai baabi me ko awards bi wo krom ha Accra haya because say yemfre heba nti kra di omode ma me no obotworo ne Medimafo hospital almost on person de heba no kwa ebesimti mia na yemfre hebafo nyina ene Medimafo ama ene uduru ha ye bo heba din ye dai ewom we kire se Onyankopon adom nanum asam abanyam ama ene enkwada empanyini nyina eboje so Medimafo so uba mu a efasa ye enura yetu anamo meni mitim so ye call mensia local prisons ye koye wo adoye kama manti ye besan call ensawam ni nyina so ba ye ni nyina betu edwa ama Ghanafo enu biem na 21st of December ya yewomu. Okay. Ya wada. Me pa chawo. Dr. Tam Daso yesan be ya do ye ni biem. Anopa nipa first 50 ya ebedi kan 21st no. Ye ma obi a TV flat screen 32 inches. Yeah, Dr. Nyabotre. Me yare no a me be dia yare hwe no. Nipa 50 no a mo be di kan ya ba no. Bia ye nim prensa. Every year bia ye ni Easter. Na my my birthday, na my Xmas. Okay. And the way I can ye ni Kumasi as I enkran. Okay. 21st December. And nipa 50 omo work card, omo ba Medimafo pen. Ye omo kura card no obedi live so a ye be ma obi a TV. Na say watchna ye age into watchna na watch me pepe. Okay. Ye be check TV mako 50. Wow. Ye be check a morning and from 21st no sa akoko 28. Obi obaba hospital bia bekuta emo 5 kilos baako and 1.5 liters and this year kwa there enema esan de bakika ho no
impese mebodin wa ha enti nipa domo bebe nyina obia de bi beko efie enu ye dwumadi a ye die eno no dwuma doctor o de bia me kam say wasame yale wachame ade Yesu Kristo na ebeye ebie second time aba o my Ghana Dr. Tam da so na otumi sa obi yale no wasan ama ne TV se kohwe bohos afi yetu wo my Ghana mu enkronkura yetu bohos wo so no onse Medimafo yesa wo Medimafo Care Foundation yes ya enu nyina under Medimafo Herbal Clinic enti Care Foundation de ni dwuma o di se adaye nko wo mo eni bi doctor number no nko a obi pese ofra wo obi opese ofra oba obia no your number is 0244 77 4282 0500 72 7215 0245 449592 ofra number here ani nyina eba Medimafo Herbal Hospital the only bar na open bar doctor na wa wodur age na hoje enye numbi bi tua bi sabi di bitafro bi okay one thought udugu wonu muguna na judu mienu nuria na na kuna hia mo hia bi boso me so na nyinse na ba nyinse ba na waba betua ehon eka okay na ete o Medimafo Herbal yeah that say ebusia na say doctor time da so no bronye wo so o ani gisem kura mamu du kwa kwaji ayarehwe no okwa kwaji wa yaresa no wo se eche wade e de akofie enye komonya ba bia na abenya no tifa number no ne frɛ wo mo wo de fa ne se wo kwaji achede nti wo ma wa yaresa achede no wo se ma odi obedie ene de odi begigi wani nti ene wo mo eni nkita ho na abusua mekɔ happy birthday nkomo akosua safo wa kantanka ofori kuma akosua safo wa kantanka ofori kuma na wanya mfinhia miensa mommy ni daddy se menka nche se wo mo dododo we free ko ofori bosu denche ho ushia me a eya freme anoche wa ba ajwa se wa asem yidika ebeba na afi no mpense mu nso aba makra